Abusiafo na wache asan akọ abeto yembion we de na wache mako du miensa ni na twedi apon Nyankopon adom so nti ye de adusua ya tunu din se ye ne Onyankopon ye nyini o ye ne Nyankopon ayonkofa mu saa na otwi mu ene de adusua ni nyina eba na wieye na otwi mu adusua ye de di kota no to kra no o si into eternity ediko da apim ye basisia ne reward ni ede empa na dachi ewo hom emayin excellence che be na covid-19 ebetwem sisi ya yo hunter virus o say esa wo efesu o mato no la fesu nko ano o say ye mako 12 na ode ya konkwan sutire no nsu a wonum bi a wonwu da ye no nti na obi enwu wo heaven no wo chiri na eba no na ye kese abusiafo manishie adofo no momo amohwen ni mo amutien besan amamo akwaba na afe ye de nchi aso nkonso elfri yen aginkwa Yesu Kristo nchen ede emamunyara sene oni yen adini ye wa hase no sara na migidi ye se muni mabusiafo nso oni mo adi ye koche munyara sene midi kankan ye no growing in relationship with Christ ye nyini wo yen Nyankopon ayonkofa mu ye de adusua na eba na wieye enne adusua etoso du miensa ose edikoda apimu maboafo no aye krado ansa na meyi o machirem no meyenkotie enwum emfree Golden Gate for hombrasisia Onyame wabo Jehovah firibonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame wabo Jehovah firibonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame unasese yesomo adini na bejejia efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame unasese yesomo adini na bejejia efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame se mi drin eyinum nyina huwa na mana wasia na mi etiafo I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame Semi pin na yinum yina huwa na mana wasia na mi etiafu mi nyame mesumbo dada me yiwaye achira hamasan Semi pin na yinum yina huwa na mana wasia na mi etiafu mi nyame mesumbo dada me yiwaye achira hamasan semidin eyinum yina huwa
na mana wasia na miyeti ya fu O nyame wabo Yehoba ajai firi bonsa nimpo chiremuo sabuma refrewa enye bibiase nyame waside ni o nyame wabo Yehoba ajai firi bonsa nimpo chiremuo sabuma refrewa enye bibiase nyame wasidenyo yeda yenuanum Golden Gate for ase enwuma omde adi edition animo ade amai miweni sa ma memfa sida pace nso emfama 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sajuma ko meni efa TV adwuma de atwo mo so de omo ya ne se onyankopon asempa no mo mana tre akowiase afa na nyina womo boa ma ye sadisian ya omo nso omo yi kire ma adasama ehu onyankopon atie onyankopon asem na santi no ankrankran so ne yi ntoboade bo mo omo mfidie mu se na ebe ya onyankopon asem no ebetimi akowiase enyina so wutie wo hwe na se wo mo bia pese de boa sadima ko meni ya straw for number na da screen ani no na frɛ obejo so kakra bia no fa boa sadima ko yi na nyamsa ye so onyankopon so be hira one wabusiafo yuni sanso na se nene o first time a wo hwe o YouTube nso abetimi subscribe to your channel no uwia na se wonsa amia adoma no so chese yesa adwumade ya wonso wonsa ebeka video ni bi wonsa ka bia na wonso awoso akakoma afoforo mewie ni sa de na meba efie hase na afia busan form wo menchen hase ni mayi omo de akyeramo iwia na afia ya hwe yen addition no media musomfo Bismarck mensa ende onyankopon adom nti mesan ewo yenua Hayford Boache ano eka me ho Hayford emo akaba medase say na so what me abba na afi me come my sister Grace abba bi so and sister Grace emo akaba great medase say na so what me abba na afi me come my John Mensa Thompson so and eka me opini emo akaba yenua Bismarck medase say what me abba na afi ni odi atwo no akra no da akoko kire enso na tino da kire emo akaba great me that say munyina mode odo abo odo mu say emfa disia kunu say emfamre yen atiefo me wie ni sa de na ahurase mu be kato ani na mama openi kire abompae e de amaye Nyankopon wa ya bankesie wo ye chemu a woni o mawa moda wasem ne ebebie mu yo emu odu se nipa ye diminti wase da na emu moja pase ye breye ho asema na ema ye ho kwana ho kronkron betena ye mu a wase no betimi aye kuma so adwuma na apese de ye kan bia no ebrepem ne bresem no yaka e de ahye odian no nyam kan ye ya ebedwafo ye ho sabre ma ho kronkron mefa ye no mum na wo mo so aye tie betie no so wo so ma ho kronkron afa ho no mum de timi asiesie ye nyina ma oje ebre no na se oyi ho adia abedwafo ene atiefo wo ma biara obehwe saa de na wo de abobra no ye na ya nye yire apa enya wo nche trambia pa Kristo Yesu di mu nti amen good so sene ye hwe no kote mu nyara na ye de na atwi mu na disua 13 the whole of the quarter no ye de di tro no de awie nyina no ye de eba ose into eternity anase ede koda apimu na yedi wie kota no last week na ye hwe ne etoso dumi no se share him se ye betimi ache onyankopon asem no kwasem se dusia no kama pa nkransema onyankopon de man se yenko wiase afa na nyina na nkoya mama fo na suafo ne obeji adi no yembo na su emfanhye eja oba ene honkonkron ya sa sua tips bebre ye kwa ebetimi adi akose yenko ye namfofo a ye mompa ye ma omu ye bompa ye ma omu a na afi ye nto nsan from
yɛtwensa from so wo ahiasie bi a yɛnyema wo mo na afei yɛmmo mo kwa bebree so sana o ka Nyankopɔn asɛm no ha ɛma no yɛmrɛ na de kyɛn so krampo sɛ yɛmfa yesuban enka asɛm no enkyerɛ afoforo anya bibia krampo Nyankopɔn ayɛ bibia ma wo kwa bonten na kɔka de Nyankopɔn ayɛ ɛde ama wo na msaye so ma obi nso ebeba be pesa wo Nyankopɔn no na wahu no this week no ye wie kwata nyina o see into eternity ɛde kɔ da apimo na this week edition de ye nyam so me yesu nyina no we bisa se ne fapem anase ekopem hefa anase na wie ne hefa anti e bon to fa boka se reward ben ena ewo ho mayen ani gisem ben ena ewo yanim abra ye tempintin kwa na Onyankopɔn asem nti yentimi nkoye ne ewose ye yentimi nka ne ewose ye ka ye kɔhye anase ye kɔkye Onyankopɔn asem yi ne reward ne ye den edien pa na daachi ewo hom emayin eno na sa na otwe mu ye di wie kota ne nyina ye nka abosam no ye be fa 1 John chapter 3 verse 2 1 John chapter 3 verse 2 say hey for the bit me akama Yohane ngoma edikan etimi ansa nchichemu mienu ose adofo afi ye Onyankopɔn ma na se oyi ne ho adi a ye beye se ono efri se ye behu no sene otie amen great so addition we no making time no na emu eye me de pa ye sanse da nema bi adi atwe se abrabo ya ye boy ultimately no ebekwa akowie yensai Yesu Kristo ya kan ho asem kan se koba ne se yakwa heaven na ko huna ana se ekoba ne se wonya kwanya na akwa heaven na ebe sen na ebe yewo ana se fo adwene bu sen na ebe yewo se woni Yesu Kristo ya kan ho asem wo gina ho na woni di nkomo ebe yewo sen ho adisua na ye ba behwe daache ne da ho emayen yento aso na fe yenhwe ne edika no so living today eneimu asetena sena Psalms edi yenhwe Psalm 80 verse 1 to 3 na fe yehuri akan 14 to 17 na fe yehuri akan 18 19 no so yenhwe some Psalms edi mai wa hase Psalm edi mai wa hase Psalm 80 no 1 to 3 ne yenhwe de wo ho adwom adi otwe chichemu ba kokopem yensa Israel dwanhwefo ye aso wa okan Joseph ese nwankuo wa wote cherubim so pushran Ephraim any Benjamin any Manasseh anim nema ohome so nema ohome so na bra beje yen Onyankopɔn ma yensan emra na wanim hran na yenyankwa verse 14 asafo Nyankopɔn sane wachire brewa wani ase free soro hwe na behwe obobeyi 15 no na nebe wade wonifa etie no na oba a wafa no aye wodia no pintin wode oja ahye no watwetwa no wanim atietia nti wosai fa wonsa ekata wonifa nipa no so onipa ba a wafa no aye wodia wafa na aye wodia pintin no so 18 na yetwe na yentwe emfiri wo nkyɛn ma yenyankwa na yemo wudin Awurade asafo Nyankopɔn ma yensan mra na wanim enhyerɛn na yenyankwa amen Thompson yenhwo kinkasem ya Psalms edi amayin ye adusua ben ye fa no hase yo Bismarck medawase echia ahwefo ne etiefo nyina si ehwe kotae mu nyina enya adesua bebre efri otwerefo no ho
ne beka se yedanase ewa adusua kunyo de amaye ye sha se ne hu reality check eto aso be hu pride versus humility ye be hwe the role of the Bible eba ya be hu practical prayer ye be hu having faith say be nya gidie e be hu repentance and forgiveness setbacks by share him and for the baby into eternity. Say yes anyoma we nyina mfaso ben na ewo ho emaye na yakoye ejidifo ene Christopher edie na nyame meni dane se tutubentu no ebomu a menso menya chefa ewo nyankopon enchen na megidi se wo akota emu nyina ye ne wesua ade na waaso in your personal study no wetumi ahwe saa adehwe mu no wesua bibi efrim na megidi se wo fa anyoma we na de bobra ebeboa ye nyina se tutubentu no bomu a yenya Yesu nchen ye share this week adesua ya o de share still living today say yetna ene anase sesia obra ye wo mu sesia wiase ye wo mu sesia yi ekwan ben ye befa so a ye betna saa wiase mu a ye de behwe Yesu enim kwan otwerefo ni twamfoni bi ekire yen na samfoni no ewo Matthew chapter 24 verse 6 to 11 and I said wo sha e can say there shall be wars and rumors of war. That's right. Okon ene akosem. Na saa semu ya Yesu eka o Matthew. Bruni beka say it is playing in our eyes and also on our eyes. Yehu nya air course Ukraine and Russia there. Say yakam. Yenim nya air course Israel ne Palestinians for entemne Lebanon, in US ne Iran. Any other ones ya tete. O se aman be sori aman so eno nso yehu bebre ekom de bia wo hwe advert ewo TV so a wo mo ekom de wo mo a yesre samanfo be donate ne de akoto aduane akoma wo mo Gaza fo eye example pestilence enche bia na COVID-19 ebetwemu sesi a ye wo hunter virus ye mo Ebola so ewo ho yes yare bebre a anu edro eni ho na ekos Yesu kaye na ni nyina nso abem earthquakes ahodo ne otaye enti samfoni na yetwa kire se ye wiase a yetimu sa enioma wei na ekoso na se enioma wei na ekoso a eden na wo se yeye enti se ehwe 1 Peter chapter 4 verse 7 or say but the end of all things is at hand therefore be serious and watchful in prayers. Amen. We share versions in Ibia, or say therefore be sober in mind and be prayerful. Near Kosu Ninano, a foot no air kwa my say my yen na ho. Yenye serious, a one pie boom. Nayam bomb pie, my yeni enda ho a one pie boom. Na adentina or casa. James chapter 4 verse 13 and 14 mesrema menua Hayford akan amayen. James chapter 4 verse 13 and 14 yenhwe asem wa James so ekaye Yakobu 89 chichemu dumiensa ene dunai no na afi mu mu amokase ene wachina yebekose ene se kuro yi mu akodi ho afi na yato aton na yenya mfaso na nso munnim de ebeba wachina na monkwa ene de efri se moye huhuru a eyi ne ho kakra na afei ejra amen sa asemi eye asemu a megidi se wo a wotie me mesese fa wo twere sem na kan James chapter 4 verse 13 and 14. Esan says ye share akenkan sem ye a relevant today. Ye ka se enne ano aso ochina mekwa ha. Oh ochina mekwa nkran. Ochina mekwa kumase mekwa takrade akokofa nneoma ba.
ochina mekwa ha mekwa abrochire mekwa China mekwa Dubai mekwa UK mekwa US mekwa ko fan nioma eye nsem a enne yegusu a yeka na otoa so eka se ye kwa ko fan nioma na ya ba beton na ye make profit ye nyamfaso ewo so na ose munnim ochina asem mene wo yenim ochina asem yenim ne ewo ochina mu na yen kwa so etesen yadwe yen kwa ho adentia esanse yen kwa te se vapor beka se ntutuo ana etese vapor ase esore a little while afina ekọ eya rehosempa se yatena se adwen sa de wo nke be hu se embre bi wo ho a wo se yesum nyame yie a na ye ne esan se yen kwa no esore ketua bi wo kan sama wo se etese ne ewia abo ewia no bo ehire ya na akwa akoto esan so te se flowers edu anopa na ewia ne bo na epie na ahire na ye kama ebedu anadwo no na ewu anase adasa na ye nkwa etie na afutuo no ekwa ma ye se enne ye didwa ye kwa ba ye yesei ba ye ndwe ye nkwa ho se ye ntena ho afebo otwefo ne ka se ye a ye kan adesua na ye sua ade ewie ye ne ba enye nyina na ye di yeni ebehu enim ochina asem a year like this na ye nkra ye ti asem na nye nyina na ye ti ase meaning say owuo so twen ye na we nyina mu na Psalm 80 ede ma yen mesere se ko be kan kitwe kan verse 1 to 3 no na fa 18 and 19 no ka ho ma yen se ne ekoso nyina no eden na wo se yeye yen hwe Psalm 80 verse 1 was Israel Guampefo Yason wo ka Joseph se nwan wo che cherubim so pu shrine Ephraim and Benjamin and Manasseh anim nema wo homene so nebra begiyen onyankopon ma yensan emra nema wanim enhran na yenyankwa verse 18 and 19 yeah na yantwe mfiri na yantwe mfiri wonchen ma yenyankwa na yemo wudin Awurade asafo nyankopon ma yensan mra ma wanim enhran na yenyankwa amen amen yeshesa Psalm 80 a obeka say Asaf and I say Asaf na otwereye na eye ne se unyankopon entenene there was a time in his life not on nyankopon ne and it looks like God is silent na eye bra na ye ahoyihia abremu and ode twerɛ sa asɛm we now in times like this no and there was an abiding relationship with God I was saying nyankopon enya nkitahudie papa enye no nko say in times like this I will say you fortify and strengthen our personal relationship with God. That's right. Now is the time. Se sabio ye wo bibia enne ene wo se ye. Se wo mpaye bibo a enne ene wo se ye bo. Se wo Bible adesua bia enne ene wo se ye. Se wo bibia wo se de to form ne ne nyankopon kita hudie no emu ye den a eye enne ebre na so. Now is the time enyo ochina asem. O se Ebraimu and I was say we should live in awareness of our need of him and his saving grace. I was say ye hwene hu say ye hia onyankopon na dom na ode gie no. This is the time. Okay. And ye hia ne twa to one say now is the time to call for revival. Okay. Now is the time to call for restoration. Say ne wo Psalm 80 no. All right. Say your money akofa baby eni se yefa se ye de nye sie wiase so de wiase echi bebre a yenkai ne hu se sabre na wo se yesan esori sabre na wo se nyankopon esan de yesi baby a ne yesi ebia ne ye refi yenkai
na wayɛ krado sɛ ɔbɛgye yɛn aseda ɛnka ne din daa amen amen medase ɔpani Thompson onyankopɔn ɛnhyira wo sɛ wakyerɛkyerɛ yɛ mu saa yɛtoa so a ɔse finally face to face awie no animu ne animu yɛnhwɛ biribi wɔ 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 na afei yɛahwɛ Paul ɛtwerɛ akɔma Philippifoɔ no nso ɛtiri mmienu yi mu du ne du baako no yɛnhwɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ no mo 1 Thessalonians yes 4 verse 17 verse 17 no ansa na waba abɛfa yɛn a yɛtete aseɛ na yɛaka yi ɛne wɔn nyinaa mununkum mu sɛ yɛnkɔhyia Awurade awiem na saa ɛna yɛne Awurade ɛbɛtena daa amen hwɛ Philippians chapter 2 10 and 11 nso Philippians Philippifoɔ nwoma ɛtimienu nkyekyɛmu du ɛne du baako sɛ Yesu din mu ɛna ɔsorofoɔ ne asase sofoɔ nkotodwe nyinaa nkotoɔ na tɛkyerɛma nyinaa mpai nka sɛ Yesu Kristo ɛne Awurade ɛma agye Nyankopɔn animonyam amen opani kyerɛ yɛnhwɛ ɔse awie no animu ne animu ɛho asɛm ɛte sɛn animu ne animu bebrebe nyina akyi kyerɛsɛm no ɛhyɛ yɛn kura sɛ ɛrenkyɛ ɛbɛduru fie na ho aneɛ ne na wokɔtena yɛne Yesu Kristo na ɛkɔtena entity a odi afa mu asase so obra ya bre amane hu nyina akyi no wo se yɛbɛhu no animu ne animu no in a dark place ahwehwe bie ne ho ne yakɔhwem saa bre de yɛgyina Yesu Kristo anim am yɛdwiri bibi sɛ ɛne Peter ne John de ɔmo hu Yesu ɔmo de ɔmo ne bɛgye ɔmo bɛka sɛ wo ka nsuo na no ne yɛ wɔyi na mo ma yɛ wo ka na wo gya yɛ hɔ akɔ ne yɛ ne ma yɛ bɔbɔbɔ na menu mi na yɛ hu ne Yesu Kristo no sɛ ne yɛ ho keka bɛyɛ Peter, Paul, John, Matthew wɔn do ɔmo hu no nti wɔn ne bɛ ebi wɔn ne bɛ di nkɔmɔ aka Yesu yasa bɛ hyia biem ɛni gye bɛ fie face to face na mi a mi deɛ mi mɛ hu ni mi deɛ ne mi da fam na mi mini anwonwa dwuma ɔyɛ no a nti mi di akyire ade akɔ duro no ahokeka bɛ ne ahosiesie bɛ na the chance so kra se wo se obɛfa hinche na odo bia de asiniti so mehu Yesu animu ne animu enigi sem be na chewe papa ya ka no wasem Yesu ya no ho ade eninti yebu ye animti ye gya bia ware eninti ye sibi abo ne yekuno no o se there will be a time yebehu se mununkum fitaa bia pie wo chiri na eba no na ye kese tuturubentu bodi nanim abofo pem matwa ne ho ahia eno no so te ne ponko so ene ye blow trumpet ene wo ba na ade enwa ne se wo se trumpet ne benya ne wo mu ewu Kristo Yesu mu nyina from the time of creation bone ba asase so na wo mu nyina be sore na wo mu sore a wo mu ntumnika o na de enwa kran se wo se wo ma atrenefo a etiase saa bre no memehu na ansa na wo mu ewu na ba o wo se ewufo no kra be di ka sore de no kra be ka bibia kire atiaso we no ma sore ni Yesu Kristo wa dai wadu ha eni gie so wo se ye nyinara fo no awufo no sore ba na wo ma be ka tiasefo ho ni ye nyina ye ko wiem fi se Yesu Kristo ba ne mpre no so a the name siasa so satan na sase yensiesie yakohie ni wo wiem no se ye ne betena afebo ye behu na animu ne animu na wo so wo beto pono kase ne ne nyina atena ho adidi ye adesua ba ko ye bekom wo se obedi anim biara ye wo bia no wo kan ye ho wo no oguanhwefo kase no enigi sembe na chewei edi esa me mabibi etete me ne ntem de bi esa me preko enti wo se ni Yesu Kristo nase enna ye nyina ye bede ye bebu nkotodwe at the feet of at the name of Jesus Christ every knee shall bow ye boni dia kotodwe nyina bekoto ne yakase
Yesu Kristo mo waya de yebehu nanimu ne animu enti de yehu ne nei se wo se enko kasem no entiti odi titi ni nyina ni no akatua Paul de be ma hene se ye gya no ye papa no ye nua pani obehu na mane wo Calvary a obewuje ye no a wo hye ye bo se me ko no mesa babio no afi de yebehu nanimu ne animu we ya hye wo den we ya hye wo nkuran ya e de babio no be hye wo nkuran medase unyame nhyiraye amen amen medase elder waya de pa twa mfoni na kye kama yento aso o se ayefro no the bride. Revelation chapter 21 9 to 11 no yenhwe eno nso asama e wo no adisem eti aduonu baako nchichemu nkono ekopem dubako na abofo baaso a okrekura nkruwa enso a ohalmuso enso a edi akire no ahyehyemu amaama no mu baako eba menchen ene me bekasa se bra na menkyerɛw ayefro agwama no eyere no na odemenam honhom mu ko bepokese tentene bi so na okyerɛ me kuro konkron Jerusalem no se efiri suru nyankopɔn nkyɛn esane ekura onyankopɔn animonyam de ema no han te se obo a ne bo eye den papa te se ahwehwebo a emutie ese ahwehwe amen amen. Yes, Sister Grace, yan show ayefro no o se the bride eno so adusian ben na ye fa frim e de ko awie Mr. Bismarck medase etiefo ni ahwefo so yedam nyina amase o se ayefro o se dondo ena ya ayefro efe obi ya ayefro ko hatim say yes ne ho ayefefe yesiesi ho kama ne wani age ne obi etwe ne kwa hwe ayefro no so wo ba ne de akura ne hye no se na ositie se na yesiesi nafa na ayefro yi de ebe efes na asase so ayefro a yehu no na o se onyankopɔn eyi nadi ekire ne ba a wodo no a ye John no kra wo ne hwan John yo suani a ye na yakayaka de a ne nyina wanwu ne echi na nwam nanso wanwu mi hu obi ade na to anwam a yache na wanwu da nanso se ne nyame wo bibi papa bi opeso ofa ne so no de twiro edisem ma no enti na wa ma na anwu a ode ne wo ma ne so no o de koto pat mos esu podo so ho na wo pagya na o mse busuani fa busue koy yache wo no wanwu de a ko na ko to ko ho no ho na nyame yi we ni nyina di kire ne se o ma na bofo fa na de ko be potententi bi so e ko kire no osoro New Jerusalem sana de ne fe ene na nika ne na kono sitie nti o ma ne ko kire no hu ye no wono so se fa ko kire me ma no munya buta eni da so bi se da chi bi se me ba se ne beye nti o de kire ne se wono so mra na o meyi na di enkire yen nti o be yi na di e kire ma ye hu se na etie no se or describe sana heaven and I said New Jerusalem ne besi aye fafa o se efeye o se ekuta onyankopon animonyam o se ekuta onyankopon animonyam ne animonyam no soso no you are precious stone o mo de aboa emu ne bo den ene ye de aye ne o se ye no ne ma na nim ne hire no kwante se aboa ne bo den light ne de na animonyam na hire nkro no mu nyina ama ho na efeye enti o se wo so krampo na ye de aye no o se afesuo ne ade aye no afesuo no kwa wo gate akese dumienu ena wo gate na efe yo so hu gate no kwa be pese obewura mu bi na gate na tise China gate ne Turkish gate ne de ye no da bi wo say special gate wo say efe ye na gate no wo de abofo maako dumienu gate ne dumienu wo de abofo dumienu so atena no a wo mo wen sa akuro no na menua wo say efe se me no mienu nyina ye be ko ho nti wo say na sa gate ne so wasa atwro Israel busuya kuma dumienu no omudin na wasa atwotro ahye gate na no na ba ko apoye na ba ko anafo ba ko atifi na ba ko south east north and west wo ho to say na city no se ekuta onyankopon ne munya no mode ye de sika kokko ene ye de aye no se eye sika kokko ni eye clear to say gold o se ye shem se na city no se anika heaven o se ye pre se be ko bi fi se ho ni ka New Jerusalem no o se ye pre se ye nyina betimi akọ obi no se
esa wo efesu a omato no na efesu nko ano wo se ye maako 12 efesu ne maako dumienu na dumienu no baako bia din no ode efene say ete wo se ne fene te say rainbow ne fene no de ogwama no asuafo dumienu no omu din na ode atoto sa foundation no ye no ode atoto ne nyina so menua we nyina no hwe Revelation 22 no 21 verse 9 to 11 no na wakokan 20 akọ 27 no eho na abehu we nyina afinti menua wo se eho no nanimo nyam na ahyena wo ho no so wa hu asori dan kora wo ho wa hu asori dan fi se papa no anase Yesu onyankopon no ne ba no wo mani mo nyam no na ahyena wo ho nti wo hu asori dan bia wo ho ti menua se na heaven besi ayefe no eho be ye kama na eho be ye nika no se wa mpra nko bia no wa ye wo ho me so ma mpra nko bia no ma ye me nti wo se ne okwa ko siesie ba bia ma ye John 14 1 to 3 no wo se mo mama koma ntutu munye onyankopon ni na munye mesumini na trabia pi wo meja fie wo se nkente sa kama ankanche me se me kwa ko siesie ba bia mamo na se me ko na me ko siesie ba wo so be sa ba biem na obe fa ya kona de wo no yeso yakobi menua esa bohye sem dededo o so be sa ba biem nti very soon no be ba be fa yen de yakọ o se hwese wo mane mpa otiri wo be so me hwese empa metiri wo se mane pay me onu yetiri ho ebe ma si ya anwo ye kuro mpanke nenkeye o se ba bia fe untimi fa ba bia de to heaven ho o se yetimi twa ska eko Dubai ko hwe ho yetimi ba London ha behwe ha ebi kwa America ko hwe yetimi ko ba bi European countries bebre ho ye ko hwe ho na so niam ye ko hwe no ebie no ebetimi de atoto se na heaven besi aye faafa o se ye pere New Jerusalem no ye bekọ ni akọ akọhwe no o se Yesu Kristo na de be kọtọ ono abeso yensa no de akọ ne na ma cheche se da ho nyina menua umpese obekobia na brada ye nyina ye bekobi ye pese ye kobi nti ho be ye fenti o se ye mpere se ye bekobi o se onyame be kire ye oyi sa vision we oyi kire John no o se sa vision oyi ye se o se enche wo ba to yi ma ne say obama ye so ye huni ye siesie ho se be ya ye so so betimi nya nkwatu kokorosofo ho matiri miensa techemu mienu na wo se ma ye nwene o se ye nwene de wo soro ho me ye nwene de wo asase ho because asase we ye transit ho ye transit one day betwam akọ enti wo se ye nwene heaven ho fi se ho ne ye bekọ ko da ensada menua enti wo se ye prepare se ye bekọ so onyankopọ sheda ene wo siesie krokronko na ma ye se ye betimi pese be surprise ye ti no se menum ye ne yesesa ya adwen se be ye betimi akọ subi o say what the toto yen say Matthew 22 1 to 14 no o say awe uba mu sen o sikani a o to pono ma ne ba na o frɛ nkrofo so omomra no mudi ni hwamo na o ma ekofrɛfrɛ amama fo se munyina momrɛ na mfo momra medidi na o ma obi antale pa ye trene atale de hye o no se o ba se o ba chieche o no no ma be kasa o ba na ba ko bi frɛmu a o nhye bi no so obusan se awe uba ye den e wa ha menua e de gira ha ma ye trene no o mu ni trene atale no nhye bi mini o se siesie homa trene yenya trene atade ne make sure say enwo ti said o sade Matthew 25 1 to 13 no or the 10 virgins and say maburu du no o do so ye mfato ho mai ahosiesie be na mnu mienu ye wo se wo so ebi mu de nkan wo nya de kerosene gu wo kan ye ne mu e bro mo kohia yefro no na yefro no che ye no wo se wo mo de dai mo ni ti ye no ne kan ye na dundum na nyansafo num ne de no mu obi wa akire because nkonkotumi no mu obi wa akire no mu trene ni bi wa akire nti o mu de gumu e ma ne sa asoi na we mu koso mo kwakoto bi aba no ba na yefro na ba ne atopo no mu menua me no bi edu ahoboabo aba ne yesiesie heaven be ye de e kwan ba so ye pese ye ko heaven ho bi e de ne ye pese ye de ne ye pese ye de hu nam nyina ma awurade na etimi esom ne yie se be ya daachi oni ehwamo wo se daachi no sa universe ya etimu nyina no omo ne be witness omo ne bobo omo nsem amaye omo no mo di beji abaye se Yesu ba be fa yakodi da ensada etimi nua wo se ye nyina ye be ka ayefro no ho no be fa ya de ye nyina akọ wo se wo pese wo kobi be so pese me kobi ana wo se ye konante sika so ye ni beji ye ni Yesu Kristo nyina ekotena ni be didi na bia be de be kwa akotena ne nche e bia be sma ko do ni be tena ni mu ni ene mu me nua wo se ye pere ni kobi fi se heaven be ye de wo se nche ne Yesu ba wo ba okutala katua de bi obi ase de university enti wo ba ho bo ba na waye wo se ko ya bra yi mpacha won kan Revelation 21 kan 27 aha and I said the kan 25 no bra 27 no kakra from 25 and I say na warren to na pono emu awia na anadwo eni ho ebiew
na wode amanaman no ene onyam ne ene die ebeba mu. Amen. Na adehunu bia ne die oyo achiwade na odi atro enhyen mu kra. Je won a watwe won din ahye egwama no enkwa enwoma no mu. Amen. Amen. Brother Bismarck, dem dey say we say ye animonyam na chese ahemfo no kra mpo be ko heaven. Yes. So ye dey pa we say we asase so animonyam no mo animonyam be pie wo soro. Afa so so se pese ekobia na no obobo odi no se obi a odi atro ntimi nkobi. Wo bo adwuma wo ntimi mobi nkobi odi concert wo se sa ne ma we nyina ye ntwe ho firi wo se be ya ebetimi ne akoni Jerusalem ho ne yesu akoni timi akodi da ensada no. Ntimi nuade wo ka chen se na ayefro wo ya ayefro a du ba bia na se ye nyina ekogina ho de ne nyina age ayefro ni wi a na wone ne mienu ko start abrabo foforo no sa na yesu ba ana se the new Jerusalem ye se ne ko start abrabo foforo ye kan ne nyema ni nyina beje ni nyina wa ha sei ya kodi da ensada menua me pese me kobi sa na menim so so pese okobi ti menua ya hoboa na me so nya hoboa ne nyina nkodi da ensada wo yesu di mu nti amen. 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 Madam Asepa mo ya de pa se mu twa heaven mfoni e de eche nam trosem so e twa heaven mfoni ya che no madam fu bi se wan ko heaven de no wasisi hu premier no wasisi hu twice Madam Asepa if you want to follow the lamp di drama na chi yenhwe Isaiah 25 verse 8 Yenhwe asema o honoma Isaiah chapter 25 verse 8 Isaiah eti aduonu enum chichemu enwotwe obemmeni owuo akwesida na Awurade Nyankopɔn bepepa aniwa nyinaa so ne suo. That's right. Na wayi ne man ahohora afri asase nyinaa so akɔ efri se Awurade na aka. Amen. Share Revelation 7:17 so we nyina ye mfaso ni bia yenhwe mfaso ni bia ye tempenten kwa ye de som Nyankopɔn de ache no what's good for us adisem etienso nyimu na agwama a owo ahenwa no emfimfin no ebeyan won na ode won akọ enkwa asutire ho na Onyankopɔn bepepa nisuo nyinaa afri won aniwa mu. Amen. Amen. Revelation 1:21 verse 4. Che anonso. Revelation 21 verse 4. Na obepepa won aniwa mu nisuo nyinaa na owu ni hobio. That's right. Na areho ani osun ne yaw bia ni hobio. Efise kane no ma no atwam. Amen. Amen. Hayford mfuni ben na afi yehu no wa hai. Mr. Bismarck me da se. I said adisuanom to a yesuan said you must church no mani agesa na. Unim se ma me grace na ni je no abro so. Onya kra nkom for so. Okay. Enti observe for me pese me start me party with SDH 633. Na me kind chorus no. Na my kind stanza 2. I say when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we will sing and shout the victory. Stanza 2 and say while we walk the pilgrim pathway, crowds will overspread the sky. But when traveling days are over, right. Not a shadow, nor a sign. Enti ebra ye nam akwantuo mu yi. Na wo hawo ne atete a ye nam mu yi. Wasese mununkum bekata wiem. Mununkum na bekata wiem kire se wo hawo beba amane beba ye be face whole lot of problems. Anka betwe ye kura afiri Onyankopɔn do no. Anase ye no Onyankopɔn na nte na betwe ye afiri ho. Nanso wasese ye gina mu a na se akwantuo no ba wie ya. Ene sunsuma bi ni hobio chese wo hawo ni amane bi anye da ben eni hobio me no ho mfonyini na ye twa no e wo ha sei na adesua no wo start Wednesday die no keka nsem bi a eye anije wase bia obi abusa ase nti obrebebrebe mpenten kwa bebrebe ya homeda bia wote aso dem 6 to 9 to 6 ene de keka ho no die na wo hwehwe a
deɛn ɛna wobɛka nti sɛ bia nka yɛbisa abɔfra bi a ɔsi bia abɔfra bi bɛka sɛ ɔno deɛ sinyame boa no daakye yɛduru heaven a wɔde sebɔ bɛkɔ riding sebɔ ankonya wɔ bɛkyewawe no ɔbɛtena ne so te sɛ deɛ obi kɔ horse riding no ɔho anaasɛ bi a wanka saa nso ɔbɛka sɛ kɔntenten giraffe wɔde ne kɔn no ɛna ɛbɛdi agorɔ ɔho na sɛ bi a yɛbisa ɔbabunu bi nso ɔbɛka sɛ yɛkɔduru heaven a there won't be any homework teacher ni bia me kan kyerem si ama me homework exams bia ni honom biem ema me ne ma yonkofo be de ebe call holidays ni ade saa bi ena nke be na ye nyinyini kakra die so obi ebusa ya ebi a yensem ne ye beka ni bi ne se yaw bre ana owuo eni ho enti ensamo ya keka nyina no kre nanso enige sem bi ewo honom a ɛwɔ ye hye ne nso ye nyina ye bɛkɔ akɔhyia Yesu na ye hyia Yesu a o question a wo no wa asetena mu me ankasa personally me wo question bi wo hɔ no ma menim asɛm a bi a ɔsɔfo bi bɛka a ɔbɛ convince me but wo bɛnya saa kwanya no na obusa Yesu ebi a wodɔfo bi pɛ free mu bompa ya srɛ sɛ nka Nyankopɔn nye bi but amasa wobɛnya saa kwanya na ne Yesu ayɛ dɛbɛn adi saa nkɔmɔ no enti heaven ɛbɛyɛ anigye enti ye nyina wɔ se ye bɔ modern bi ya na ye afɛm de na ye bompa na Yesu ɛboa yɛn sɛ de ɛbɛyɛ a ye nyina ye betumi akopie ɛwɔ heaven honom na Isaiah sɛ de kan ne adisɛm nwoma mienu ye kan nyina so ɔbɛpepa aniwa mu ne so nyina na Revelation 21 no kra de dodo osu owu ni ho biem yade eni ho yaw bia eni ho efisa kane no ma ni nyina ye de ben atwemu na ye ni Yesu Kristo ebetena da ose adisem etie ye enum chichemu du ba ko ose egwama a okum no ofata se wagi tumi ene ahonya ene nyansa ene ahoden ne anidie ene animonyam ene nhira enti Yesu osefata eso ogisa animonyam yi nyina enti saa na animonyam no ebi ebeba me no mienu enso so eso na adisem etieye enso no nchichemu du nso no wose ka se na agwama a wo ahengwa no emfimfie no obeyen na wode won akọ enkwa asutire no eho na Onyankopon apepa ni nti agwama no beyen ye obedi yanim ye be follow no nti na adesuan ka se di agwama no echi nti ye be di agwama no echi e wo heaven na wode yakonkwa asutire no nsu a wonum bi a wonwu da ye no nti na obi enwu wo heaven no because ye be nom kwansu nti se adititire wo se ye hye no so wa ne se ye be di agwama no echi wo heaven dia asasi so e wo se ye di agwama no echi because when in a chiwa asasi so there's no way say heaven honum obey the ben obe pie honum enti bebreba yesua no this quarter 13 lessons ena yabo boso a e de abepem ne ena ne e kire ye say ensem a yesua no quarter nyina mu no say de ye adwuma ye bekọ akopie heaven wo how eni amane a ye namu no nyina eto betwa enti ene e ye ni jesem ye mo ye humode ne enyi afam de yesua nyame asem ye mo mpaye say de be ye benya kwane akopie heaven nyame nhira na ontena nim kire wo Yesu di mu amen great after yen hwe ne dia wie yemre no ayembre na after yen sore so se come bra invitation bi wa hase hwe Matthew chapter 11 verse 28 to 30 no yen hwe asema ewo honomo Matthew chapter 11 28 to 30 Matthew 11:28 moaye adwuma abre na waso amone so nyina momra me nchen na mema mo ahome momfa me konua ento mo hoso yes na monsua me efrise mejo na me bre me ho ase akomemu na mobenya ohome ama mokra amen Thompson but yen sorry so na fe yen hwe sa invitation ya wo de MIA ho addition to say Bismarck medasi ye share addition nyina hwe se na mama Grace twa heaven infoni e kire yen na hwe se na da kire e ka face to face with Christ my savior na he for the can say follow me or follow the lamb na your car back on say ho no wo ni we san say e benom nkwansuo yeah enye bremu nsuo
Intema so for being that thou say we man we bremu nso eno ntumi enje wo nkwa. Na we nyina echi no ena ọtụ nsa afrɛ yɛn sɛ ebetumi akɔ soro na akɔ enjoy nea yɛhu nyinaa ọtụ nsa afrɛ yɛn ɔsebra nti sɛ hwɛ Matthew chapter 11 verse 28 na ɔsɛ mo a mo aso anne soa na mo abrɛ na mo kɔn mu ebu no mo mmra me nkyɛn na mema mo ohome. Yenhwe Isaiah chapter 55 verse 1 to 3 no. O say who o say ko kai se binom na nakɔ efom Jesus ano. Se wo pese wo fro bi we kira na what say wo tu no who. Se wo kasa na what say obi e kasa no ho. Everyone who thirsts come to the water. Moa obi bia nsu kom ede no bra nsuo no ho. And you who have money, come buy and eat. Yes, come buy wine and milk without money and without price. Why do you spend money for what is not bread and your wages for what does not satisfy? Listen carefully to me and eat what is good, and let your soul delight itself in abundance. In fact, 3, I'll say, incline your ear and come to me. Hear, and your soul shall live, and I will make an everlasting covenant with you, the sure mercies of David. Hallelujah. Amen. Invitation, let's say, bra. Brano, gun who says, Sebio, media, many wine, ayawo, and a Yesu, or tunsa afrel. Into John chapter 6 verse 37 or say, who comes to me I will by no means cast out. Obibi oba me nchen bia no enya de mepam no. Wo asabe ubu hu se won se won fata. Emfa hu se wo ye wudini. Yesu se bra. Emfa hu se wo ye kromfo. Yesu se bra. Emfa hu se wo ye drug addict. Anansa waton certain time mu asabe o obia embu edi wanim twitwi form. Yesu se bra wo sa nipa no kwa na me den mihia emfa ho so ye awaresefo Yesu se bra emfa ho so ye busumsumni Yesu se bra emfa ho so de konkonsa na wudie a wo se na Yesu de obegye o se onsem bra wo a wotwitwa nkrofo 19 Yesu se bra esa ne se nyaade a mepo na Oba Yesu nkyɛn no ye a ye gidifo ye te Kristo na ase. Kristo say ye ne ho nkonkron no enkambom. That's right. Na ye nkoto nsa emfrɛ afoforo. Eno nti si ye hwɛ Revelation chapter 22 verse 17 or say come. Let him who hears say come, and let him who thirsts come. Whoever desires, let him take the water of life freely. Obi biara opebia enkwanso no ombefa wodia ne se bra wodia ne se bra osese wo bana se wode wakoma ene wadwen nyina ema Yesu a obema wo daachi ayefe. That's right. Obi bi oba Kristo mu bia no asasi so kra ne yetumi hu evidence na nya kwa we na no oboda ya obi amfa ne nya hwe na ne wabota ya hye koti Kristo asesano Kristo ahye n'animuonyam wodi ane se bra sana otoma no eka eno nti emfa ho ne bebia wakwakodu bia e wasasi so wodi ane se bra nti se the last verse of the Bible, which is Revelation chapter 22 verse 20, or say, surely I am coming quickly. Amen. Even so, come Lord Jesus. Eye ofre na oto nsa frɛ ye nyinaa sɛ yemra esan sɛ ɔwɔ nkwa de maye na Kristo sɛ mereba ntɛm sɛ egidifo ewu a te sɛ na enti weni bɛte no na tutu bent na aiden abom na wohu Yesu ka sɛ na sisi na medai a masɔre a Kristo abenso na eye
ages anaasɛ years bebree Kristo ɛhwehwɛ sɛ ɛbɛba ne nkyɛn sinam di kanke doesn't matter where you are menu adɔfo adesua yi so kɔtaa mu nyinaa no sɛ yɛntu ho anammɔn a ɛnyɛ ade ɛbɛnya mfasoɔ ɛwɔ so heaven a yɛtwa ne mfoni akyerɛ yɛ yi yɛkɔndɔ sɛ nyaayɛ ɛbɛkɔ hɔ bi yɛde ane sɛ ɔfrɛ na ɔfrɛ yɛn no yɛngye so ɛmfa ho ɛne sɛnea wote biara si wadwe mpi sɛ baabi a mɛdu biara no mesan mɛkyi wayɛ krado sɛ ɔbɛgyo na ɔde wo aka ne ma na ɔde ne tene ataare kronkronkronkron no ahyɛw na wo nso pie a wonya ne nkyɛn Kristo ɛnhyira yɛ nyinaa ɛwɔ ne dan mu nti amen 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 medam ase maya de pa sɛ mama mo ho kwan bosome mako miensa na ɔtwe dumiensa wɔ saa kɔtɛ mu mama mo ho kwan ma twedi ampon yankopɔn de mo ayɛ adwuma abusuafo mo nso yɛbɛda mo ase sɛ saa kɔtɛ mu mo ne yɛn ayɛ saa adusua de bere kɔtɛ no sɛ growing in a relationship with God yɛnyini wɔ yɛne onyankopɔn ayɔnkofam mim sɛ saa adusua yi wafa bebree de abɔ wontoma no saa na yɛn so yafa bi di ahye botom kakra bi a wɔtumi asua wɔ mu a wɔka no fa bɔbra ankyɛ na sɛ Yesu Kristo bia yɛnyina yafsɛ ne yafata ne heaven mfoni a yɛtwa kyerɛ yɛn so yɛnya mu kyafa onyankopɔn enhyiram dasɛnde yɛde kɔta foforɔ adusua ɛne de ɛbɛbrɛwo si utrase ahobrasem na mema opani kyerɛ enhyira adusua no so ɛma yɛn ejenyame bibi edu din hyase bi ewie yi wɔ nkonimdie mu na ɔtwe du miɛnsan aba na wie yi obosome miɛnsa abadwafo yebusɛ yɛn ho sɛ ne yɛsi anyini wɔ mu etiefo mo so sɛ ɛna motimi anyini wɔ awurade mu osi ebehu n'anim ni anim ye preko ye anim mom ye prince anko ye achi mom ye murunsuo no nko atifi awurade na ye krado so obegye ye wa hye ye mbo se si ye bone te se damram no kro be ma na ho ese so kirema wa to no nsa frɛ ye na de buru so kra ne se nya saasi bone su no ne ye betina o so osiesie ba bia ma ye eni gisem no se wo so obekoso aye guanhwefo impo ye ne kwotena sase fufuro no so a na begbebeko bia no ye bedi na chi ɛho wo ni ho yare ni ho ɛso kyire ni ho ɔha ne ma no hunu ni ho de wo ho ɛyɛ anigye onyankopɔn tumi ɛne na do ɛne na nu nyam no na betwa ye hu nsra banhyi a ne betena se afebɔ onua bra awurade de frɛw na benya nkwa ne bi makra ɛwɔ Kristo si din mu amen amen